Agya bakwa so waga na ya ka ho asem aka na ade no bibia keka kɔ no edu akiri na meka galamsey ho asem na meka maka ho asem so many years nie na ese Mami Mao Akwaba Emfa Umbra Ghana SMTVGH so ofre me adwoa search him. Ebusun afo mesro so won subscribe ya mesro no wa subscribe. Me a notification bell on so for more news. Ebusun afo eja Kwabena a oya adwuma e wo Despite Media UTV ende weje mu TV so de agum o kire se enye nso ampa eja Kwabena wa ka asem obi na obedi watem. Asem ne de wo kana ye a ye ndi watem eye na NPP fo wo so utumi kosa galamsey nsu e de begina TV so esi UTV na galamsey nsu no wa asade ani ate na de anya ye free na o de bo na Addo n'echi na se NDC aba no mo ye galamsey na se won ka ne se na esa ye bedi watem ba na Agya Kwabena wa be kasa wan fe nsu ameye example wan fe nsu fi ne nsu papa mesi ho ene ne fa ye ho but ye pese ye tiase ye waka kire ne ya tiase ye nde a wo kire se enye ye nso ampa Agya bakwa so waga na ya ka ho asem aka na ade no bibia keka kɔ no edu akiri na meka galamsey ho asem na meka maka ho asem so many years nie na ese wo ka obi antie so mu tie so na mo mfa nso a Biribia galamsey na adu no adu pempenso bi a abisi yetumi nya hu bibia bio yetumi enya hu bibia bio si betumi so de yesi ye nya so de a minimara yetu galamsey na ma se epo ano yetu galamsey ho empo ano yetu galamsey wo mpo ano yetu galamsey na maduru baby a edan nie na ye ne yetu ye dwiri kroni nchempe yetu galamsey na maduru baby a emma ana se omani abro mu tupa ma ne tupa no mu wonsuo no muso no bi di da o hase nsu fi no no mutu hwe video ya mani nie na omo ye praises and worship mo ye tie sound no kakra waje oh there was we I don't know wa ma ye granya ga tepe wo adu mi wo Yesu mu oh ye la wase ye yi wa yo wa ma ye granya waje oh there was we I don't know wa ma ye granya ga ye eti ku no be da wo tepe wo adu mi wo Yesu Ayakofro, Yebenate, Sigambano, Yedi Jesus, Baby Girl, and I never see Jesus, and I never know, Yebe. pese wo tiase sa eye yo Agya Kwabena enye Agya Kwabena se enye because his excellency John Dramani Mahama ne penso krade chebi na wakan se na Addo ye galamsey woni fie no na me se wose wotu wo eda yechi omko hwe nso na che se galamsey bi enko so wo chebi ni na ne se NDC fo akoto no position 8 years omho papa omho pese omho ba bem nti nsem ne de omho ka bi journalist fo bo a omho aba bem ende Agya Kwabena se na nke mfichini podi nkeye ende epumo ya renam no nso je se wo bekuku ye nyina se Kumase na ade ne de wan apumpo ni ho nti se wo to galamsey won ankase wo ho ye ne te akra de galamsey ne do nsu no enta ma embra de na aduru na so atete kakra na endei galamsey wo de kopumo epon so de the whole Ghana
ɛhɔ ne yɛwe nam ti yɛn na yɛ be wu prɛko na tete yɛ kɔ na Ghana abɔ na ɛso atwa na mpɛsɛ mbisa Ghana mpanimfo sɛ aho galamsey na de na munya fi NDC fo sɛ ɔmo ba fight against galamsey ɔmo ba take gold board na tamegya mfi gold no sɛ ɛwɔ me fie ha esisi ya nti ɔmo ba na ɔmo ba tentam na ɔmo de abro na watɔ gold board na mo te no galamsey na mo hye mo din because ɔmo de gold brɛ mo no ɛnyɛ ɔmo nyinaa no ɔmo wɔ license legal ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɔmo yɛ legal illegal de dɔɔso na ɔmo de brɛ mo na mo tɔ nti fighting against galamsey na wɔ he ɛna NDC for mobile so galamsey no mo make attempt kyɛ sɛ his secretary general Mahama de on start a cry ɛyɛ na Addo cry dɔka so de presidency ɛto online na his secretary general Mahama nso de na wɔyɛ from 2012 to 2016 ɛgye wusem ko cry wasan so aba Joseph Yami na abɛma wɔn ne sɛ wo ɔyɛ bɛma no fa wɔn saka no so ɔyɛ galamsey na wɔn bɛte mo pika nti nsu no de ɛsɛ yo nsu no de asɛe ne bia yɛ basaa mo fa nkom na wo Felix Fotukwa Sam George awa yɛ petea ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ government no plus the army ɔmo ka bom sɛ military sɛ army ɔmo ka bom a ɔmo 2 weeks na Addo betumi I fight against galamsey wɔ Ghana ha na John Dramani Mahama ɔno ɔnyɛ president ana hwɛ so ma me ana Ghana yɛkɔbɔ ne pa Africa Cote d'Ivoire Ivory Coast South Africa so ɔmɛhwɛ yɛn so his excellence ɔnyɛ Ghana ni ɔnyɛ president ani ti kɔda ballot so na yɛto abama no ɔno ntumi solve galamsey ana ne nyinaa yɛ Baby aduro no enso yɛ ɔmo wɔ mu yi nneɛma bibiri wɔ mu ɔmo yɛ mmaa ana sabi wo de America no mpanin kwan so tokuro bi didadada yɛ ho nneɛma wɔ mu enso no mu enye sukoro gyen eti sɛ awuduro bi wɔ mu a the possibility sɛ betumi awura nipadua no mu no wɔ hɔ mpɛmpɛ so yɛ duro no wo yɛ kituwa bi bibiri wɔ hɔ ya ho sɛ ɛmfa yɛ ho ɛmfa yɛ ho yɛ adeɛ na nkasa no yɛnwene the side effect ebenya wɔ yɛ so kyena dabi esan sɛ saa yarewa ahodo ebenya no ɛnyɛ sɛ nyebere kutu a sorry ɛbɛbɔ yafono ana pɔmpo a bɛbɔ yɛn ana sɛ yadeɛ bi a bɛgu nam n'ani ama yɛde ani ehu nti no yɛhunu de se de sitie hwɛwei efie pɛ kuro mu pɛ yɛdia ma yɛdi kuro no so aka ho yɛdia yɛyɛ ma kuro no akasa nsa yɛtu kuro no yɛtu kuro no aka ho saa na sisi ɔma na yɛ yɛtu afi wira mu yɛsɛ de ba kurom yɛtu hɔ yɛnkasa o yɛayɛ din na bɛdu baabi no yɛyɛ ho bibia nyɛ yɛ bio na yɛ too late ɛhɔ ne yɛbɛkasa nka yɛhu yɛnka ɛdan si hɔ pɛɛ ɛyɛ kurom ankasa excavator ni so wɔ no ɛnyɛ san fofanto bi na nan baabi excavator enti yɛpa kyerɛ sɛ excavator no kora yɛ mo no yɛpa kyerɛ sɛ yɛni abankrakye yɛni bi yɛni yi nananom ahemfo yɛni assemblyman foɔ yɛni MPs yɛni police foɔ mpɔtam hɔ ɛmɔbɔ na yɛhwɛ yie yɛde video baako bɛka no afei ma sɔre so tie hɔ mpoano kora yɛtu sɛ yɛtu gold wɔ mpoano galamsey bi wɔ mpoano galamsey na sɛ yɛte ɔman mu na sɛ dɛmɛ sɛ ɛkɔ so de ayɛ din hwɛ mpoano wɔyɛ mpoano why
denti na sese denti na I mean I mean den pa na den pa na Ghana sese hwehwe den pa den na se kwanti a yetumi twa na ma osade wehu den pa yeni abanka cho area ho yeni question yeni ahemfo ho wen poano o ena wakogina ho ena ohoho na ekopu nu mu empoano se yasa subontini nyina yasa bremu yasa densu yasa pra yasa ofin yasa ankobra yasa kase yasa tano subontini tano enne pona kasa ye pono si no enu se yasa no what baby ya dunu nu and okay I know so be di matter me I say emfa me ho I say my dan say ayi o bob tu kura me ha me atam de be di usa me what the reality me say we are killing ourselves ye kunya ho ye ka genocide I just see a bit to be good for so bubu ekunku wo mu we are more than genocide we are more than genocide because they say no yensu ya say no